No kwasam ne sanya sa sheshe. Oh yanti oh yani donoba wo hunu. Aye mu bianka. Why dear papa. What tell me say we eja. E we say bra me kwa ho kire me na me ho kire me. Na me tu mani ensa no. Me ba ho nche no. Wana ne we tia nche me. Oh so we eja. Me de wase bebre. Ngroma. Asida wo na me. Ene sese me yede. Me ma obi bidi. Se ni amakura de dana komi ya de wo hia bia no waja me no se me hwe na me de ma wo. Enya bonti suni. Idi ana de asida wo do man ko ma ne ha. Na we de me de boba kokumu no ma me. O kwanda. Misra. Ade se ya be de tu oni. Se o se entimi ko pase de bia na me be se de ane furu nche de bia enye yi. So ata so bi ni mu ade chemu nsam. Atene bi na se bi o kwada na wa so ya. Na je se ni ne da so bia. No de nyanko bo mpani. Nyanko sanete ntimi na me sese butua sa ase no. Kamede be to na ko akọ jame na ko akọ twa bia ma me. Na ka me suma akọdọ na me nyabu kakra ele adi. Abuja sa se den. O de da anafo mu ho no. Ngroma sa se mo bi sa ho asem pe. Sabi o me me pa chao. Sa se no eni Fredie wati wa hu se busuani bi do so na wa hu se me o pa na makodo so da. Ha? Se bia mu obi didi so. Dabi. Sa se no man so kase pa na da so a. Wo si so a, wo timi afere wo nkwa. Ha? Se ye dromo, se ye enisuo, wo betimi ayo bone. Ha? Nya botre asase bi. Me ankasa me pebia ma. Ehu nya me ka se chinkina atwan bia. O nya aduane nia kusi se me ma akodo sa asase ne so. O wo bi do hoda. Ye no. Sika to so da. Me mani Fredie be si abre ma wo mo bedu. Sika to so da. Wo di agoro wa wu. Ya me che no atase. E di ne to bo ase. Wate. Kakra. Maybe ya me do di su na no. Me pipa bi kakra ma no wa ye wo de. Papa Mati, ti waka sa dia me da wase na masre kwan. Mate. Na mo bi se ami ko fie ni bi ni kwa ye kodi. Bibia ni wo. Nti me so benya bibia ma me na nka be fa nko na. Afezu kura na masuma wo se wo mu kofa koko bia ba nso mo weso wo mu nya bode bia twitwa aba ene hweda we se ha wo bi go yo na efa ko why wo di bi ba kam ane ha papa ne yo be chia ma me no why yo maka o se ma fe no me ba ho ndonze enimu na bibi yo ekona odi oduma ko nante No kwasam ne sanya sa sheshe. Oh yanti oh yani donoba wo hunu. Aye mu bianka. Tame hwew. Na also hwe me ana. Meti ha no waba. Nzam kanza. Na so wonye nipa hoforo. Waba minim se na mfofo na yeti ho. Me na nanka medwen se bia nka wonya bibia na nka ada bia ba. O me na die. Mera. Ade. Asantua. Tobo ema me yemu nhime. Ade asemasi mu fie wana. Send senti. Na me macha tu me ho se. Asantua. Ka asema be ma me bu ato me yem. Se krum ha. Ye be koso. Ye be koye. Yenkoye nyina. Na gia tu me ho se. Metie na makeka kire nkofo. Na die ya ne zene. Obi kumia budi. So komompo no wodi a omoni nya bo me so ano makomo no. Na die mo mantere na nanu. Hey. E fa san kame. Ya menu fie ho antokosi ye. Enne me di maso tete. Taka meti bibi. Hwe ankoso mantere. Emeja ene mindidi. Enya pomposendi. Hey, Asantua. Unim so oyefo. Enya asem ne enka kemeka so wagim. Sebi Asantua nim nyansa ho. Eti konkonse kakra obenya di enkofo ho sem keka. Ena ade ni kapia. Enya sa.
konkonsa wanya ni nti no owra ho e na obeka asem na tuma koma me ka se na no ma me kwa efu ma me nkasa ase na asem obeka wo bi enye oni ase a wusu e de he asanto afu makoma ni agoro unim ne me fem na wo kuno le mi kuna asem na abeka oso okoshe se obenya bibia ye na eja wanya bibia ba fia o se we eja kura me ni bi me ni hwe wo fia ha se yo se me yem kura tutume mu dwa me se ya santo ene nkasa nya aware bone ya ho kire aware de utimi didie de de anwuno so so ba betinem so be ne de na me so me wale ye no wale pampam be de me de nka me papa betina ewu na se wo konkonsa wo de wo fia na abetina krom obi anim so ye konkonsa ni be ma be na e ba betini tika ba be ware de entese santo a me tufu a wontie e ka ketekete nka me kwa ma nya aware efisi ese me no nenam konkonsa me sumi dibi sisi ade etwani pie ni fi so di yensha enyi to kakra bese menya body betini santo a sisi ade ti me nya hwene bia ndi ese o meni na obi aso wonko an ese meni da oso me nya bibia ndi ameye den asanto me mu tutu me wo de yakona bibi ko wo de se banche ba kokura wo de pone ho na nka menwe mesrew bibi wo ha kam do beto me chi no ko di Mira, Mpese me no odi nkomo. Nanso eye me den. Person ni me di nkomo. Oh, na se me di. So person ni me di nkomo a. Ale na so ma na ya wodi. Me ni so wodo me. Nso me do. Ade bia ye wo hia ade. Na nda wa kuma so a o ka kire me a. E ma ho to mi auto bia no. Wetimi aka kire me. Ba ya ho bo asem tie wa asem bia. Me ka hwon so. Na me nim se ne obesi afa no. Hey, me do. Asem be na wa hihye wo wadwi ma. O be ka me nim. O nim se de me mesi afa no. Asem be ya. Ade mi tifia me hawa na. Me haw. Oh, ka mi bi tira me tete wana. Nkomatie. Unim se me do. Minim pa. Me do fi makoma mu pa. Me do pa. Me kan me ti. Oh, me do ma me ka sam tiro. Me. Ah, me na me be ma wo fia. Ana wo ye wo ba. Oh, how bia ni amani bia be fia de. Me so ne da. Oh, how bia e da wo so a fa so wo ka kire me no. Ma ye ka do se meti. Enti bo mo dia na ka sam ko ni kire me. Mira. Unim se me retintin. E koma demache. Chakru. Eture bi na me da hokra, so we kra ye medin. Menya nka meda na nka ade asa na nka ade ache. Menya so bi se pe. Me mu dwame. Wa shayo ye si hui. Emu bua wo. Obekai bread twa to e di soje. Nkroma. Nema ha me pa nanso. Me hu de menye. Tina sema me beka shokwa me. She say me hu se ne me sin fan free. E ha me. Endo. Ha me nkoma. Edika no. Facha me wate. Na waka sam ama me ra. Asema busa me no. Anu ye me den. Nenso ye no kre. Ye me ka che wan se o de e ba bibia hawo.
me say me so me for ya mu pa na so me be ma e wo so me hye me ho so na mo mu yo ba anima e bia me be ma metimi aso ana e bia na wantumi de hawo nyina guso kan me hu se we so aye efem ba ko na so se na nanom ya adoma bia e be yi Mukoma. Mpese me come maame mo ho. ade na wusu ah Mpese me come maame mo kaka. Akomenti mo fia dodo. Ese wutwe mo kura akoma fo bia ni mi asetena. Opia ya no hostel. Ensem kura ni kwanse bi mo kakra. Mo kafa ye ho. Enso so ntesa. Eyo donti. Ena me da suti aware mu. Mendo. Misrao. Asuma wo kan die. Ehya me din. Wo free me nchen. No akọ ma me ho. Eh. Mendo. Misrao. Bebia wo kọ no. Ene ha no emuwa. Sebi o. Na so wo free ya se wo kọ. Na sa enipa bonifo bi kuchia wo kwan mu a. No mkodi wo wu a. Ana mko yo boni na me ye ne. Nkoma gashi omunkume me tufu da bianso wentie omunkume na me first asere na me hu se ma brabo ne esi eyesene se me twem okrom ha se ni di matam ni e kan se mai nim ade abone na mai aware na me baaye o ma mbase obi medi memni ma mbase me ba beteto abrabo mu nyesa na me kra fie nkoma ma me nkona me na minti na warewe mu nkoma ma bre ma bre wa warewe mu minti na warewe mu ne ko Me pa o cheo. Oni suo chama me wo. Mo se wusu a ko me kra. So se de me si do. Na wo dama akoma so no. Me srew. Ka akoma to yam. Wati. Na ka se wu ja me hanom na wakwa obeba be fafu. Ebi so woni ma ho odin. Woni ma ni da so. Woni ma de nyina. Aho kire brewe mu na se wu ja me ho akwa. Ndo bi so wo pese okum ya na. me de meko hwese ne awia ne mu sta ye popra no saa na meyem ayo nkoma saa na meyem aye na meko mengese mendo medon Mendo. Me so wo do me. Na so me so o de fo ni tu nani. Na fo ni tu na nani mani. Praise sim no. Ni so mbe so mo ho ni mo nyam. So wo ka se wo kwa gya me. Ebrewe mu dia mendo. Wo yi me ba kwa hye me nsa. O jame ma watamfo. O jame ama osrefo. Me a me ho akyere me. Me yira me ne tenso a okogya me. Je want no, want. Je wote ye nso wantimi ankyere me. Na kwakọ yi nsem bebre se bi kura me na nsu banye. E na wantimi antena. Na nso hu ni mo akoma me ne wadwe mu pefe se enye se bia se bi ni so ambone na apamo ofiri a. E ya ho kyere e na aba. Mesrew. Medo. Mesrew wate. So jam ho kwa wo be fami funu ofia mesrew nkoma me catch you bra na wugina wo na aso no e bra na wo sika na me catch you wantie wo busua ene na afosem ena na wo ye me catch you wo say nkoma sika wanya hwani ye o wo ka chem se onyo na ara chem de menye ene wo hu me de me ma me ho no me ko e be ba so enti dwene ho oh me do Fame control. Me minjao. Se me kon minjao. Me kwa kojim akome. Na emom, wo sa gina wo na so se sekane na. Wo sa ba wada da mu a, no afre me. Me mafia, me nka se me jao. oh me do Afia. Sika mama kamasem. Sika denti ni eka ye tafe yensa. Anokwasem ni senye se shishi. Ohienti ohieni donoba wo hunu. Aye mu mi. Yedie. Asantwa. Na ede asem. Kam no bonsa ho. Me ba wo fie kura be pe bibi. No to ncha kura. Mesi. Upon set me jai na yere no. Woni me de bae.
na wagya ne yira we asem fofra na ono nkwa no be ma akwa aware wo gya aware Asibam. Somebody come up and say na wuchuchu wozi ya. Pesi bizu. Hey. Bizu kwa Asanto a na butu na menkanchi. konkonsam sun kasamiti e na kuma maduane ni Messi. Upon saying it minute or say aqua. hey what is say ampon sayre Ane. ene o say oni na nam ha fi we akwakwada ha Nti upon say jano wa pamu na fifi o kwakwa. obepam no na be mari oni nam krom o say we ba che a obi anim so abada mo krom ha ene oni na akwakwada Messi meti asamo no messi we de minti na so menko menje mene me be ka bi atro no so waje amene na komo de wa wamen ne komba che we de me e koma e de me no konkonsa we ye me maka kire wo say se na ankasa me oba warefo me ni suja abrabo ni mu biem enti ebe konkonsa pe kwan ade befa wodi konkonsa wo krom ha ma yesi obi enim se krom ha de asantoa ne konkonsa hema asem bia e ko ba bia de se de bekrawo on se wo twam na obi edwane bam aden ese wona ma e de nukan hwan yo nukan hwan yo panuma kra me de fa wa nwona kasa bia ma ye mi mesrew wadi konkonsa na ye say kroma nkura nyina wo na ma na etu hu ada na atesa me de yakọ ko pe aduane bi ma me nyina ko me de me ya sanzo ne de wa ma aduane ni say ne de wakumi o oh de wa ya kra ma ni age se me nkomo bai wati ye gina ho atie de me say ma ododo me de nkomo